Okatakyie Afrifa benza wodi semi ababetu also Otumfuo nye king. Aye. Ensema Okatakyie ekano. Now the bigger question is so Otumfuo nye king dia enyo ye die. The bebo rem ne tie ensem awodi ababetu dwa. Na economic houses na ededi kan aba do no forget so be subscribe to this channel. Ahensem hunsem nyina aha ne de betum nsem ekoso ahemfie. Aye nananom ye kwan de betum na obia enso etimi ehunu ye ekoso ewo ahemfie ahodo. Do be say the video di tu ma phone no enso etimi catch you. When you subscribe we are now do sa ba do ma ne so what you should all know ban out of the options e be pay e screen so no. No and nam so the video ni tu ma phone no enso betimi catch you. Any nsem yo Okatakyie de to aso say emu odu pa. You know say nananom be friend phone so nsem ekoso ya de no make bi e ma Asanteman. You know to two be enso man nananom manhene omo wa Asanteman mu enya akrokra. Nsem no de emu odu. Me mo rem ni nkoti nsem Okatakyie Afrifa enso e de ababetu dwa. K1ng ya di twa Asantehene da pasa na yesi Asantehene wonya king. Na me say I wonya king. Ya de ken ya de be. Yemfanya byo. Yemfanya. Ken we ya de be ya. Yes o manfo no. Agofie. Ken ya de be. Say de. Elokura mpu. Haiti. Ken ya de be ya. Agofie. Brofra se chese. Ohine pon. Na de ye ni twi language ye de kan ohine pon. Ejisam kofa broni de no betu obi apempem. Na wo hwe ya wo mo keka ni nyina wo wi abuse wo so eden ya so oye paramount chief. Wo mo ka paramount chief ni wi a. No abuse wo se na paramount chief na ye language be ya wo mo se ye brofo. Ani ebusa se Asantehene ni wodi abrofo ade a na wo mo se da bi na woni abrofo ade de abrofo title na mode man wo fa nye de. Aji. Asantehene ni wodi hefo ade. Asantefo no di omso ana wono ye Asantehene ana Asantefo ne so wo mo hene pon na woto no wo mo be frɛ no se tutu onima nyamekase Otumfuo ono ne title no Otumfuo nyamekase Asantefo ne frɛ ne sa wo mo hene no enti ken de omfanya hwe dabi na kofi dia nwanwan ne se Broni ba ya no a wode paramount chief toto wo mapempem ne de wo magye no atu de obope na nim de tie ba sa se broni no ba ya no ne hene pon pa no frɛ ne ken okay community anu ba ya no mpɛ so obɛfrɛ obi a ken ne hene pon na koye pe no teso anu wote so no was okay mo so no the highest traditional authority no yentime friend king so as ye ka se paramount chief ni ani bibi e friend paramount chief okay well ni o chiefs the paramount chief no a English word omukoin ye as a result of meeting here ya hemfo freedom na broni no de ma wo paramount chief no de waje atumu na broni kwa na sa atworo krata no was king of Asante dia wo se da bi anu dia wonyi ntum koko apai na tikwa ya adwene mo tia papa umri ya kutuku wo ya tia mutum na hwemo sa pepe agofie de wo Otumfuo wo Otumfuo wo ya Asantefo hene wo se bo nya hene maganda na mo wo ya Asantefo ne hene exactly ana said ye beso so sa na beso ya so no so na no mo frame na Okatakyie na nsan de mo ye otunam se aman hene fo no amoto no amu frantoma na ewi agase fo mo so na mo konko nya Okatakyie na mbe nya me Okatakyie me wo yentia ye bo wo manhene e bo unifa hene e bo benkum e bo kontire ani si assistant kwase no se sante na bone hu tokura sole kokko ne ja me mam tramba bi kada chenye dai ye se dia ya ne ntuma fra na mama boys ni didi mochi e ka chao so e ka yomu akese na bantu hene wasade ne se wo no kontine ye bo wakonya no sole ne kokko ana ni emfatuo ni agyan kokko so ya na tie ya abo mo ye na ahemfo ni bi asase edidi Asantehene no atemu a wo yese ana ya no na abantu mahene wo sore se da bi ade no ekoso no nyefe jani entra ya Asante no ho ebisa abrofo ni hyehyɛ wo mo de obi ohene sa wo mo hyehyɛ wie ye no ana wo mo se ye wo paramountcy wo eye House of Edinburgh exactly enti wo no wo ye manhene of Edinburgh sanity na wo ye manhene a wo te sɛ mampon hene nyesa I pepe and ye Prince of Wales na wo yi prince ni free wona de ba ye ya anko no wo ye manhene of Wales exactly
Chenio, where I get no a bit more getting more tea and I know where me the come Teach them. Assembly deal. Assembly deal. We are home about Eti mu me nya na wono broni ni hihye na henye no se ene we no se we ye manhene of Wales na we ye manhene of Scott if is a prince of Scotland ene ade we ye manhene ana wo hwe mu pa no ba bia broni ne te no ye frɛ ho kenchas no e wo ye manhene seat precisely at the house of Windsor na ye manhene seat more fire. Nemo mashisha ahiniye ne such a way say we ye prince of Wales we ye manhene na we ye prince of Edinburgh we ye manhene we ye prince of Scott we ye manhene munyina mo de ba bebo mu wo ye house of Windsor ho a nipa na wo no te house of Windsor no ono ye ken teach them anya ni eno ano andi se ye die ya eno na broni no se wono de ne de wo hihye bia wo be frɛ de wono manhene na wo te wo munyina ebi se Windsor fo no kura no hwe mu pa wo mu ye German fo Omunsia did teach them. Second World War near the Adolf Hitler when him said in your German for the Windsor for no More fire. Mummy and Kiagina, Mummy and some credit. Nabronina and Freya dear King and or Babeshia him for Cassian or yes, and or best some more title on the free king. If it's one only a king, there should not be any king aside one. Sir. And I come back saying you won't free the king. It will be from paramount chiefs. That means one more chiefs. Name of way a paramount, a higher level of chieftaincy. Now, when you just as Asantehene Yakena, where you say near dear. Now, some walk on him Yansa Chen, Mampoine. Mampoine Sukuban won't call you. Wakobi. Gabehine to a Sukuban won't call Wakobi. Na to sirebo tuwe wo yokupia yi wo ye wo kosukuni nyina bi sapepepe na wo mo so wo no wo mu wura ne Asantehene wo no wo se ne sei wo ya sapon ne sei mom ya so nkwa didi why mom ya we are no permit no te awai ho keke Asantehene no wonya ken na yate ye mfa ken ne nya hwe because onye broni onye bruni wo mu ko ye Meswati abrofo ko ye wo mu se wo mu ko frɛ ye king of Meswati so wo ye paramount chief na Meswati fo se ye ntum na nyimu mu wo ken na ye hwe wo ken sapepepe na bibini de ya adwene mu wo hanti ye se broni na mane paramount chief ntuaje anu atom na mo won pese obekɔ ken ni bi oso se sha henie na kɔ ken wate fa de kɔ ken paramount ne kra wo hwe mini ne kra ye supreme ade supreme na we no de ntro mo di supreme ne ka chief ne ho ne se no mo so mo ntimi mfrɛ wo hene ne ken amahene fo mo nsɔre nya Asante mo ka ayi dade so abane ade mo ka chacha ho ne yomo ne ade ane mo ni mabakɔsɛm nti Ejuso wonim na bakɔsɛm muni mabakɔsɛm dabida muni mabakɔsɛm anka ba ye ka ye friend se kuma woni ade de mo nananom ba ye muni muntia adwuma ka se kese de mo nananom ba ye muni muntia sapepepe ana mudi ni nyina da ne ntuma fra ne ya gas ye ni ade na yomo esi ye ka yomo ni ye sa ne ye di ni nyina da ne Facebook asa social media ene ahemfo ye kwa ne de camera di echi obi ya so nkwa de di na mo nsɔre nkwa ye adwuma ade ye ni na wo hene bi sɔre ya wo didi Asantehene no atemu a ekɔ eba ana na amampɔhene ene ekɔ bantamahene ene asafo Asante akwamu ene ade ne masɔre se hey abante ye ni ewura no efa ho bayi kwajai ya ni ese besom ya ni ye pen sa wasa ya sisa ya de ana nya de wuye na besisa dabi hey ewura chawa no de wuye ya sisa hwe ma to change the narrative na mo wo nipa wo bedi se wo te ne ho afro wo de bibi be ka Asante wo na abeti be afro dabi ebesi abrim wona sa ahemfo no ayemo se de obi ye no asa de tete Asante no mo ni jemo na mo nananom mo be ye na mo ka ho dabida wo metikere na aka ho na akwambo achi free dwaben ba ye na aka ho na won ka ho wakoko won kokko boahia na ntro mu de no mbe ye free mampon no ba wunye won kokko nyesa eti boahia na ntro no ne kokko anu kokko wie no wan fa tu an fa jan anu wode ne nsapan koma ntim jakari ya tu ni trokun no nyesa sapepepe
ana wo so betumi ato ho afira Asante ɛna na betumi ato What did they na beto enti de obi ye no asa ye modani ade ani asa moye din na wo bibi fi baby back say wo Offinso timi tell say me nhyɛ wo Offinso no wo bada bai emu ani nko bada bai wo fe no free he wo bada bai no bɛka ho no na wo ba no de bibi bai da bida wo Nananom ya ade ato ho komfa no che ba ye na wo ye ye wo de agona ba ye na wo wo he Binku ana nifa komfo ya mo ade agona ba ka Asante no na wo wo he ye yo mo de se de wo bi ye no wo kyena ye betete Asante ni mu na ayi no na kode ne wo nipa wo amanhene fo na mo tete wona se mo na mo hihye akire na mo ye muade no ade djuma ye ya abakosem ne ya wiu ya kyekere wie aka kyere mo pen amanhene fo na ye mo de asa de ye mo de se obi tutu Asante ne hu ntokuru na de anti a ye pagya wo ye osei eye de so ka Asante ho wo kokon wo he Kubi sese mantoa ye ni ade nkuranza Asantehene na kokon kode sese mantoa fo de boa edaho wo so wo no bada ben wo de ekon ben na akọ ya wo de be ka Asante ho na ye wo de to ade se emu betim na wo akode wo kode ho wo manhene ben na so betimi ade ne ho Asantehene ho wo ba kofo asase ne wo eva wo war of conquest wo hwe no obi anyina dwene hwe no obi anyina dwene amanhene fo nya hwe no obi anyina dwene sa mo na mo hihye akire ma manfo ne yese dia hwe no obi anyina dwene Nananom ansori no ma mo nko mo tokwa da nya ono Okatakyie Afrifa na ebe kuntokwai ene wa wote nsem a oboro so Okatakyie atutu bia ma Nananom papa tumfo nya ken emu yu tumfo ini de ken ebe say show na next video makram K1ng oh boy Juma de Jacob so now see commentary or social media no style of blogging fantastic so you see commentary news in the bar so you see commentary for home so good keep on going and the style also the ebema other tribe aflow unyi sorted undi atemni that's how be can it's so painful I know shit I don't know say commentary like or you as a presenter sports presenter that they are and we name maybe I work strength free there but it's all good. Oh yeah, dear. K1ng Ghana, K1ng will try pa.